die munsamo ubenya abrabum munsamo ubenya nyamsum munsam ubenya ani die munsam ubenya enyumpa na kakoma ubenya yamaimu amanyosam ubenya osumpa di bra ubenya ubenya nina ubenya sompa TV yabana papini su sompa die ema kefiapa Kampila metaraka sia bona de shimama abra do sosia de baba somo no sia bo yema munyina amoajo ananso biem twede ampon no wa yadom wadana so ache ye ama yatena sia anumro no sia ka sia bo ye de free sompa 106.5 Accra ye de ababa somo na ka sia boy free ha ebetwam na fa sompa ye nkrabata wodo ya ato apeto ma Ghana fa na babia ya tena ya kasia ya wa santematem kropo kumase ano ya sompa 93.1 ayiko FM abafabi ewo 100.9 kumase krono a afei woko Paris France abrochimemu a adan for radio afabi takwa ayo 101.1 takwa de 103.3 tachiman ya dem ano ya 106.1 sunyane 98.9 and Kranzer 90.7 anadoma 101.3 the code so nyina danso wo betumi anyaye na afi watie ye eno aye sompa FM Facebook no YouTube no so madawromanti ya sanso akokopie mu ho no mu a eno ya sompa 106.5 sompa 106.5 shanen so sanan samo awodo ya yedeba no ya kruche ni nyina dade akokogo abafo fidie no so aya www.sompaonline.com wokwa nsam no banya binu wakenkan ana nsam wa de ban yede makoti ne bi enie ana nyina da ehwe kwan se nyame yadmo china yewra ken of rata kwa kopie mu I was special prosecutor na kache ne mu nsam yade baba som sanso na post repmasi edunso atu anamosonko ama enei galamse site awodo a etwa ma Ghana ho ahia no enipa makomako aduasan wotwe aposifo akwakwakere wonom waye entratra sonko adiafa ekwan ye bafa so a eposo ye bayi nam na apanye pebe dia to dwa hawa wodo a wo mo anamu sanso na baba da dwa se wo kwota mahabwa Ghana Police Service ne won mabom de nipa mienu bi ye na won mo saso ma brante kwa bi hwe ne nkwa na nsantem wo no sa brante na posifo akwakwakere no wai ana nsama wodo bi edi Canada tie ya bobo no nyina no de baba so mo minute no aduonu enum eso na akasie boy Leicester Campbell Richard what are toothpaste and a brush abano ana won maso yasene eya pose papa eboa ema wo sene gina so afeye nkabo ne di free wanum ema wa kasa pampan ye be free wanum abano eye hwam the sanso eye fepa 0501 619588 awmeka 8 patch nsunie ye nyamu anka yawu enemo ba ye menstrual pains awodo nyina eto atwa esanse eya awmeka hit patch de yana se de atare ne nyina ba ba free one mama ye nwatumi ato yie pa 0599 802 297 enmako wena adumabo mechidom na anumrei machana sedeka se boy ababasom medi ene AKOSUA AGYEIWAA KODIE boaten afenje brana nsem no enchichu yasha ansam no ase na yewra kan of rata aya soafo ya no show ma Ghana sika samso mra bi atwam wo no manfo abakayi ya sha afi asia no ana special prosecutor na kache
wɔn de krataa tenten apie dwaya na wɔn mo kyerɛ mu sɛ yɛwura Kenneth Ofori-Atta yɛ wɔn na mmerɛ bi atwa mu wɔhwɛ ɔman Ghana sikasɛm soɔ no papa no wɔn mo hia no wɔn akakye sɛ nneɛma bi ɛfa no ɔman Ghana yɛ sikasɛm yɛ ɔmo nsusu sɛ kyerɛ sɛ papa no duru mmerɛ bi korɔ ɔman ne nkwanta ane adeɛ no wɔtumi ba bɛkyerɛ mu ma Ghana yɛadehyeɛ yɛasom atumi dua yi na ɛfiri saa da no yɛ akyɛ sɛ wɔkɔda wanted list soɔ ɛbɛpem sɛsɛ no wɔn mo ahwehwɛ yɛwura Kenneth Ofori-Atta bɛpem sɛsɛ wɔn mo hu no ɛmɛwi akyerɛ koraa no wɔn Ghana abambɔfoɔ binom abɔ anan ɛkɔ yɛwura yi fie a yɛwura Kenneth Ofori-Atta de krataa ɛbaayɛ na wɔsrɛ special prosecutor akyerɛ sɛ wɔdeɛ wada wɔn anyɛ sɛ bi a wɔdwane akɔ akɔta baabi a na mmom wɔ no wohwɛ mu a wakɔ aburokyima mu yɛ no yɛ dwumadie sonko bi a ɛda n'anim a wɔsɔ kɔdie nam so nkyere wɔsrɛ sɛ saa wanted list no a special prosecutor ne din aka wɔn kɔ yi din firim na ɔno ankasa ne mmerɛ nimfoɔ hyɛ bɔ sɛ wɔba bɛpie mu na afei nkɔmmɔ bi ada yɛ wɔkyerɛ no wɔn matumi adi ampaniampa ne nuane ampa special prosecutor ɛwɔ March bosome ne da na ɛtɔ so edunso March 17th ana wɔyi yɛwura Kenneth Ofori-Atta din firi mu yɛ na wɔkyerɛ sɛ nea ɔno nso so de mmerɛ ne na ɛto so yɛ no ɛbɛsi nyame yɛ adom a June bosom da ɛtɔ so mmienu na ɛsɛ wɔkyena da dua ɛna esie sɛ kɔba no sɛ nyame yɛ ma wɔkyena ɛda no so na yɛwura Kenneth Ofori-Atta ma mepie mu ɛwɔ special prosecutor na kakye ɛma nsɛm baako mmienu mmiɛnsa bi a ɛfa na ɔma Ghana yɛsikasɛm wɔ ama meyi ano na wɔn nso so ahunu deɛ wɔ mu a ɛyɛ adeɛ sɛ wɔde ne bɛto Interpol red notice ɛso na ɛno no akɔkɔyɛ sɛ wiase amansa nyinaa wɔn ani bɛhunu bia moma so ate sɛ yɛwura Kenneth Ofori-Atta Ghana aban ɛhwehwɛ no yɛ akyɛ sɛ aban biara so ne ɔman biara so a wɔwɔ no wɔn bɛtumi ama Ghana aban yɛ aso ateɛ na aposifoɔ nsa akɔakɔsɔ ne mu aka ho bi ama ɛnɛ yi amanebɔ ne nkra yɛ nsa ka akyerɛ sɛ nyame yɛ adoma wɔkyena sɛ adom no dodom yɛ na akokɔ di koo na yɛwura Kenneth Ofori-Atta emmerɛ bi atwam wɔ no na wɔyɛ ɔma Ghana foto samfoɔ wɔ ama mepiem ɛwɔ special prosecutor na kakye deɛ na sɛ enyo obi na kuma ntwie bo osi akono a ana de ne ti agye akyerema na sɛ Ghana ban ebetumi na to Interpol red notice so ama wiase amansa nyina hunu sɛ yɛwura Kenneth Ofori-Atta de wayɛ no ɛso boro so kyɛn so ya Ghana aposifoɔ ɛne abambofoɔ wɔ mo ɛhwehwɛ no Ghana Police Service ya no post rampmasie do IGP yɛwura Christian Tete Yohonu ɛwɔde animu no 102 anamo sonko kra na wei aya anamo sonko yɛ nei 102 yɛ ɛbɔ mpɛmpɛ ɛkɔ mantam yɛnsa yɛ wɔ ma Ghana emu mantam no ayɛ atɔya mantamu asante mantam na fefifi mantamu a wɔn musu sɛ kyɛ efumagudie yɛ ayɛtoa yi ɛkɔ so papa ya ɛnamra kwaso na ɛbra post rampmasie do nam ne mrante kwaso ɛbɔ mɔden kɔyɛ no ɛmrantie bɛ sɛ aduasan wɔtwe 38 suspects ana wɔn mo sa ɛkɔsɔ wɔn mu ɛwɔ mantam yɛnsa yɛka wɔn mo asɛm wɔ nei wɔde wɔn mo akɔ akɔgyina ɛmra no na aposifoɔ akyerɛ mu a na sɛ deɛ de kan no wɔn kɔ hunu so yɛ no ɛwɔ atɔyɛ mantam mu ɛwɔ na aposifoɔ bɔ mpɛmpɛ ɛkɔyɛ no enipa maako dum yɛnsa 13 ɛna wɔn nsa akɔkɔsɔ wɔn mu yɛ akyɛ sɛ wɔn kɔɛ na sɛ wɔn akyi wɔn pa sɛ ɛnka ne tete cameraman yɛ wɔtwa ready go ɛtwa nkorɔfoɔ picture yɛ akyɛ sɛ efuma gudie no na wɔn gu so ada ɛtu bie de machines akɛse awodoɔ esi so yɛ wɔn mo yɛ yɛn nyinaa nso nim sɛ abandada na pɛn so bɛpɛm sɛsɛ no ɛna Ghana ban abra galamsey sɛ wɔn man yɛn nsuo sɛɛ yɛkɔ ebretuo asɛe nam so nti saa galamsey no koraa deɛ wɔn pɛ bi koraa din ate na nkafa sɛ wɔn bi anim sɛ ɛkɔ so ɛwɔ ma Ghana emu nanso ɛbra posifoɔ bɔ ɔmɔden a wɔn mo kɔ atɔyɛ mantamu no na ɛmranteɛ maako dum yɛnsɛn wɔn mo tu bi ɛwɔ hɔnom nam so ama wɔn akyere wɔn mo a takwa circuit court ɛna abambɔfoɔ de wɔn mo kɔyɛ yɛ ɛnɛ yi court no ahyɛ sɛ nyame yɛ adom a June bosom da ɛtɔ so 6 bosome foforɔ yɛ yɛsemi koraa sɛ nipa maako dum yɛnsɛn wɔn nsa mepie mu ɛwɔ court biem afei Ghana Police Service ɛyɛ ɛno wɔn kɔ abata bi ɛwɔ Ashanti West anasa South wɔn nso ɛbɔ ɔmɔden ama ACP Joseph Nyaba wɔn nso ɛkɔyi ama wɔn bɔ mpɛmpɛ no kyerɛ sɛ Asaribedi Ako Senior High School yɛ no ɛwɔ akorɔkare ɔboahyɛ mpɔtam hɔnom a ɛna wɔn nso abambɔfoɔ ɛkɔkyere enipa maako enkono
ya won so nom so se won mutu gara e wo school no cheze school no property so pe ya na eno no ese school na japade ene ade eno aka hu bi ama e won so enipa nkono wa Ghana Police Service anam eye Ashanti South Regional Police Commander ACP Joseph Nyaba ensa so kire won mo no wode won mo akwakọ gina mra no a won so ehwe ene won madie afi Ghana Police Service echiremu a na se mebusumi na anato so aduonu enkono May 29th no Ghana Police Service asanso ko dunkwa ono finfin manchemu ama hwanso Chief Superintendent David Eshon wano ana ASP Emmanuel Bruce ene bo moden edi aposifo domo a na wom wo finfin manchemu animu ekwakire kyese enipa binom ya na wom so etu gala na enipa wokire wom na nipa ne yemienu ena wokire wom baako edi ene Samuel Ankama ana de otoso aye Daniel Agyeman ya enei wom ko hu se excavators akasia pa ye nya semketo a na kita samranche kwa no mde ye adwuma e wo sa poni mu no na eno soso ano aden afei wokọ wasa dade so ye no ewo chese atoyama nchemu okro no ano a aposifo kirem se won mo de gala no ankasa no won mu di ne de mu ode pa chese won mu tu etu de ni wode nyina de ka ho enti Ghana Police Service ama won mo emu ye den ekọ won mo kokọ hwe se won betumi anya enipa binom akire won mo ewo no na nya asem keto ma na ebra posifo ene abambafo be saduo wotwemienu 82% won mo kọ honom no ewo so mo kokọ kire adehye binom a won mo tu galamse ewo honom ya enei Ghana abambafo ensa asoso won mu na won mo firi wonom na posifo kire mo se won ma na nso ha wasa japa eno so wa toye mantem wonom a ewo so won mo kire mo se ba na galamse won sensem a ekoso wonom ye papa ya sanfan no wonom kwa kire makomako wo ha aduasa enum 135 sanfan ko a na won kokko hunu ye machines a wode tu gala ewo sa wasa japa ho aka wo bi ama Ghana Police Service adwumako ne bo amane se enipa makomako aduasa wo 38 ya wa kire wo mantam makomako miensa ene mabro so de akire wo nyina no nyame ya domo abosom ye besimi ya kyekora aye na wotwe eye bosom ya yesimi ya na wotwe ya ye ba besim wei ana wo mo behwese nipa makomako aduasa enwotwe wode won mo nyina bekwa akogina mara no na Ghana mamara ne won mo die sanse wo mayi die Ghana ya mamara ne tia se obi beto magudie wabra ana mara kwaso enti kwa ba no se nipa aduasa nwotwe wo mo de adwenbone adudi won mo tirim se atadwena sabio wo mo nya won mo adwene se Ghana no wo mo pama ne nka kwa ne ye yode a ene na wasemra atumi ene wonom edie ye ko ensanfofemu na waye ntrachiro dwumade bi ama ene Environmental Justice Foundation wo mo ene di sa dwuma no waye ntrachiro sonko ade afa kwan ya wodo ye wo so ma Ghana ye foso ne yi pata e wo ye nsonsuo ahodo mu ye nyina nim se edumre bi a aya na ye wo abosome sonko ya aya na mpata no mechira fesha wodo ya wo mugu nsuo mu no wonom ewo ane ade a ya edumre bi krampo na so ya wonom hwe mpata yie ne nsuo ho sansam wo bomu amane efa sa kwan no eso aka wo bi Environmental Justice Foundation wo mo de church sonko ahyehyɛ so ayama ne boni Ebeneza owusu ansa kopie muo the Programs Manager ya wano Elder Environmental Justice Foundation ano owura wasai akoto nyantachi atwetwe nkomo en wacho se saade we hu yeye papa na wo no ade baako a wo mahunu na won ma hye ne nso ane se empanyimfo no nyimako awodo a ye de won ma sisi sampata yei awon sansam wano no aya na ha wodo ye wo mo fam wonya asem keto ma bedama enti aka wo bi amadurumra bi a enamotuo sonko a wase wormutuo na womode boa ema mpata yi atimi koso titiriw ne nkyerɛkyerɛ mapa won ba kyerɛ nuanom aposofo no sadio ma nyina antimi nkoso eno na aka wo bia manei Environmental Justice Foundation for won mafa to omo so se ɛwɔ won mo yɛ san kyerɛkyerɛ nsan se enya aban nko na enya enti won so yɛ bi de boa ebetumi aboa amoma Ghana no yɛ mpata ho sansam atumi akoyie Ebra yewra wase akoto nyantachi Programs Manager Adma Environmental Justice Foundation wane yamane boni Ebeneza owuso ansa ebo enkomo no sei ena nkomo twetwe no esi ekoye
Yepe and say a better said, why the any part or the other and your home, I need to chew Ghana had it. You may dear no FFI Juma, the marine sector. And then any Papano, Sarfo, if you Ghana Navy, if we marine police units, the Ghana Police Service, if we monitoring, control, and surveillance division of the Fisheries Commission, any office of the Attorney General. Yeah, Efa, Quanya, from so, and Quambonia, and Yanumi, Efa, so AFI Jumano. You be to me. Court na yahwe na yiwa 7 sene abeya ibitumi aboy 5 dwuma no ban ama afoforo nso amprese omubeko. I was so worried a programs manager at the Environmental Justice Foundation or was say akoto nyantachi and yaten and kandan what you know ana panyi pound sanso de baba to watchrosa woman de oma from de omu ye papa na de aka ne nyina no ayesa ban no ababo won mu nkonim dia botire na akade awodo bi mu a jasa panyufo won mu akopo so garna vi ane won mu kaka ho no behia no wo betumi ade ama won mu ano so mu sansam sei na panyi pa no wo chemu Oni bi ayate ho asem ene se ene anoma e wantete ene wo indie efa faridwuma no ho ene ehomra ene ehonhyehyɛ no ɔmo so eno nti eya na ema dodo a yebetumi ade obagu nkronkro no so ene ye regions no mo matimi aye adwuma na ya na ɔmo so a emma ɔmo dwumadie no entumi nkoso afei so akade a ɔmo hia sɛ yefa Ghana ne before na anka yebenya na anka bibia ɔmo ye patrols nanso akade a ɔmo betumi de adi atretwe wo nsuo no so ahwɛ sɛ Sarfo enye ni so me e wo pono so no isan se buso nti o mutumi edi dwuma no eye senia ye hwehwe no ti ye bekoso aboa na entity ene enchreche a ehia se ye de be ma ya Sarfo na ye de ama ya Sarfo no akoso a entity no saa entity ya ha ye nuano mu a won mkopo so hia sa awos ye de ma wo mu no woman so bekoso na won ma ye no sa wai aye programs manager ye wono at the Environmental Justice Foundation ano yewra wasaya koto nyantachi no ne amanoponi ebeneza osuansa ebosa enkomoyi Krata be free Ghana Police Service one more anchen apiedwa where Tama Regional Police Command no ana wadeba ya ASP dede jakpasu wono ananensa ahyase krata no akyeremu a na aposifo ya womo awotama womonsa akwakoso nipa mienu binum ya womususu se enam womonsa so manansemu Tama habo abrante kwa baako ya kyese wo firimu ya ti nananom wonse ado no womususu se sa abrante kwa mienu yi womo aka ho bi na Tama Regional Police Command ni ekyeremu a na ewo ma ebusumene da na toso aduasa Sada no kra mu no SOMPA kase ya bo amane sa cha se adehye bi no makwakoto emu bi sa eno ada Tema hobo enne fafra mu ewo nkramantam ayi na ebra wo mkokko hu ye no ana cha se wo mo bo amane ya chiatia mu asan se wo mko na se nipa no ni chentua so na bi mo kra mpo kira se nipa no kokku nu no sabio na dwene mu karo ne adeade a ama amane bo na eba no na ayesa na tie na eno ka hu bi ama amranche kwa ne mabunu a Wamo ewo Tema habo ene fafrem wo no asa abo mode akokokyera branche kwa bi ya ni din ane Ali Mustafa ya nam so ma Ghana Police Service wamo nkrabata ewo Tema ebo mode akokokyera sa branche no na wamo kwakyera no aya wo mtoto na no ene nam so ma okogbo din se abranche ba ko a wono so ka ho ni din ane Zakaria Mohammed wo mienu na da ye TV ne so no ukwa Facebook wono mu a eye SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 Abranche Ali Mustafa ana Zakaria Mohammedi sa wo mienu ana chese wo mkodi se nyambra sem no ama abranche kwa chese babunu kura ya ne hunsuo gyinagyina ne ho so wo mkoku ni ya abo Tema habo ya no ewo nkramantamu a eno kwa ya homechesam ne arehosam ewo ma Ghana emu ya kasa Ghana Police Service wo mo de krata apiedwa ya wo mo kyerem sa amrantiam yenu no a enam won mo so ama branche kwa ne firi mu ya twa ne ti ade firi so no ene won mo sa asolimu afei wo mo ade amu no akwakoto police hospital ya ene won mo hwe sane ye ba ya enhwemu mapa bia da ya wa no Ghana Police Service nso ebetumi aye na wode atato na se bra idie amranche kwa ne mienu ye Ali Mustafa
ɛna afei de waka ho Zakaria Mohammed no wɔn awa posifoɔ akakye a wɔboa ama hwehwɛmu mapa atumi akɔsoɔ yɛtoa ansam no ɛso na municipal education director yɛ ɔno ɛwɔ Kwawu South ɛwɔ ɛpoyɛ mantamu ɛyɛ owura Williams Frimpong na wɔn nso ɛna de adesrɛdeɛ sonko ato dwa ɛbra wɔn sompa ama ne bɔfoɔ twetwe nkɔmɔ ɛna wɔkyerɛm sɛ duruma bia ne mu ɔya nanso mɛkɔnim wɔse ɛnɛ wɔhwɛ Ghana National Association of Teachers ɛyɛ nata wɔn mu hia nneɛma pii yɛ no ayɛ akadeɛ yɛ wɔbɛtumi ade ayɛ adwuma wɔse awerɛwosɛm no sɛ nnɛ wɔkɔ schools ahodoɔ kyetiriw ne schools ahodoɔ a wɔn tete nnua ase no a ayɛ na ha adwene yie papaapa saa kyerɛkyerɛ ni akyɛ sɛ wɔkɔ akɔgye nteteyɛ ɛfa na kyerɛkyerɛ adwumakuo no ho sɛ nka wɔbɛtumi abɔ mmɔden na wɔaboa ma saa kyerɛkyerɛ no atumi akɔ soɔ no akadeɛ bi wɔn ma wɔn anie wɔse bi nso krampo wɔn a yɛde wɔn to saa mmeaeɛ ɛtete te sɛn no a na ɛdan a wɔn bɛda muo nhyia a wɔn bɛnom aduane a wɔn bɛdie ne kaa koro a wɔn bɛforo no na akɔkɔyɛ den paa de ama wɔn aka ho bi ama panyinpɛ yɛ fa saa akɔnya no so ama wɔde adesrɛdeɛ ato aban no anim sɛ duruma bi nso a yɛ nuanom asabio wɔn kɔ kuro nketewa mu wɔte sɛ yie no yɛmpɛ ni kakra hwɛ wɔn mo sansa ya na wɔn mo soso wɔn mo dabre mu akɔyɛ den yie paa na sɛ nkɛkɔyɛ kora mpa na nkaban no ɛpɛ sika bɔkyene bi anaasɛ wɔn mo nso nya nyala wanse bi ne enwanam kakra de afiri so a ɛbɛma na yɛ ahoahoa ne ahosɛpɛ sɛ saa afɔ nso betumi akɔ meaeɛ a ɛte sɛ mu ɛbra owura Williams Frimpong wɔn so mpaka se ɛbɔ nkɔmɔ no sɛ yi ɛna ɔsɛ ne nsɛm teacher wokɔ rural areas no a teachers we have inadequate teachers wɔ yɛn system no mu a wɔsɛ abanhwɛ na ɔma teachers bebree no nso ɛba na yɛbɛfele saa schools no nyinaa ma vacancies no especially hard to reach areas no school bi wɔ no ma ɔbɛkɔ no na from KG1 to J3 no na teachers bi a bɛyɛ mmiɛnsa pɛ na ɛwɔ hɔ wɔn nyinaa no ɛmma de sua na de kyɛ papa ɛnkɔ so na afei wohwɛ a yɛn infrastructure development so yɛhia more bibi de sɛ classrooms more classrooms ɛne furniture nso ne nyinaa no nso no ɛyɛ inadequate abana aprovide bi deɛ na nso sela na nso ɛhwɛ no mu kwan sɛ yɛwura mu wɔn bɛbɔ mo homɔden biara na wɔn de aka no nyinaa bɛka ho ma afei ne ma nyinaa na de sua na kyerɛ no adi mu ne yɛtu bɛtete Ghanafoɔ nkwadaa yie Awusiawa yɛ Williams Frimpong na no akyire no ana owura ya wano ye ne din anobɔ ɔheme wɔno so ato aso kasa wɔno ana ɛkyɛkyerɛ ne ya wapa no foforɔ kora na wato aso ane ama ne bɔne bɔ wɔbɛdu adi nkɔmmɔ a ɛte sɛ yi Our condition of service num say director may grant steady leave with pay from degree to PhD, but with the degree there the mine, but right from masters upwards is not given. And say operationalization of the steady leave with pay for masters and beyond. No, yemfa embra ewom but enye juma. It yen say ebeye juma because now the entry point is degree. We have a whole lot of projects. Yeah, well, the tax relief. A year for every worker. But it's not say we are end time and internet amount for press or obey. I was sure where Rachel Hemenia turning cano, one of your teaching for cry away in war. I work Ghana National Association of Teachers, not one more Krabatabia, I walk with South, a poor Mantamu. Ghana Civil Aviation Authority and Ghana Airport Company Limited, one more Yaba, ya watch them was a nay, one more Jumadia would do ya one more dear, I will prepare the first international airport, I was Antimantem Kropo Kumase, and Tamale International Airport, no, one much Chiremupa, was say a free Nadi Kroyano, and nay send ye a choir would do Nanka, one more fast one with the Juma, say one more pon and Yadiano, one hour Asha, see as I watch Chiremusania Baya, a babua ama Jumadiano Sonkono, actually AKOSUA AGYEIWAA OMAMA no wɔn se ene wɔn hu se ene no season no ayedrum wɔn no aye season so nkwan na nipa pi no a ɛbɔ mpɛmpɛ sɛ wɔn bɛtu kwan ebimba kɔnkrɔfo man so na bi mo so krampo atwumi aba ɔman Ghana emu na so nti wokɔ prepare the first international airport no a wɔse efira numero no nwɔtwe empa mu mo no se wɔn matum at a free 8 p.m. no akwakodu 11 p.m. ya Tamale International Airport no so a free 6 p.m. no akwakodu 10 p.m. a se obi pese wo free aye nkrofo mama so no oba Kumase anase mpo o free kwofo mama so no oba Tamale ane mfafra mu ye International Airport no wonom no a woni ya na batumi aba ana se wo pese wo tu kwan enso kwa efri ba se 11 p.m. anase mpo 8 p.m. de kura akopim 11 p.m. de sa akonya no sonko ewo ho no de ma wa obetumi akọ Ghana Civil Aviation Authority and Ghana Airport Company Limited wo mo adiaba sa enei we ye sonko kura na hyehyɛ ya wo mba so mo de gu akwa mo sane ebe na ebetumi abo
aboa emo bibiada ho atumi ahenhano na yekɔ enkrofo amaman so na Scotland na yadri anasa Spain man no emu Spain man no na yate se enipa mienu etu akasa ama wan mahwere wa monkwa ewo ba bia eno ewo Southern Spain ama enam so amane Spain mpanyimfo wan mo ebo ho amane wo kyerem sa amrantie mienu yi eyade se wan mo ko ba ho se wan mo ko akotwetwa bia no num bia je wo mani na eja wan mafa adwene ede afiri so ene se arewosem etuo ko kasa ye na wan mo kyerem se wo mo hwehwehwemu ano na se amrantie no mienu nyina no free Scotland ena wan mo ewo Spain wan mo a na wan mo edi wo mo dwuma na wan mo ba kora senka wo mo bansra hwe ene se arewosem kase ababa to wo mo se bra ye kase yi aposifo ya wo mo Spain man mu ekyerem se wo mo nyankyere wo bia de ye nam ne nsaso ema sa bonefo sami etumi ekoso na emomu no wo mo de hyema pa agua kwamu a wo mo resansa sa de we kora de bi ntansi se wo bia koba na okwa akwaji na nie no arewosem kase ebetumi ato no Leicester Campbell method ya wo de ya toothpaste ano ne brush aso yasene no wo mo ana dombo ye chi domo nya bia wa wie kura sanse eye toothpaste ne brush sonko a eboa wo ema wo sene damu yopo afei eye fe ne keka wa bia ade free wonum ema ho tumi twa wo Accra and Kumase mumfre ewa 0501 619588 and Kumase nso ye 0501 390338 aw meka it patch ni eboa ama upen na wodo nyina ya wo fam wo no atumi atoase ade afiri wonom wose ba so don hwere no enum ade kɔ ne du so de wo nche pen ne biem wo ba ya wo namuo efa o menses won sansem wo waposo na yo ya eya homeka hit patch eno nko a na wo hia 0599 802 297 Kasiaba wo chie bi ewo Sompa 106.5 Accra Sarfo Sompa 93.1 Kumase krono anu ayiko 100.9 Paris France Abrochimemu FB 101.1 Takwa 103.3 Takwa de Tachman 106.1 Sunyane 98.9 and Kranza 90.7 and Adoma and we are 101.3 na yedem Mr. Ambatana said them catchema ego isame nyina wa sawdema wono medin ene AKOSUA AGYEIWAA KODIE boaten se brother ya so Healing Point etwaso mame akua yeboa asiama wo ba papa bi wo hene yire wo the Healing Point etwaso edi amao yadamose amamonitia adehye